Yere na asie kɛseɛ ɛma wo agya a wamenya pata sɛ ahoteefoɔ ɛda mo ase bebree sɛ ɛnɛ nso waka yɛn nyinaa yɛaboa no fɛfɛɛfɛ awurade odin mu na saa mmerɛ yɛwɔ awurade yɛbɔ mpaeɛ srɛ wo sɛ wɔboa yɛn na wobɛhwie wɔ nhyira ɛde agu asɛm yi so ama yɛn na awurade w'asɛm a ɛbɛn nso wato mo nkyene na asɛm no ayɛ dɛɛdɛɛdɛ na awurade yɛtumi de yɛ adwuma na ama ho atumi ahia yɛn ɛnim sɛ mmerɛ a yɛahyia mu nso ɛdeɛ nea no a yɛwɔ tamfo awurade yɛbɔ mpaeɛ wɔ din mu ɔtamfo a awurade ɔwɔ asɛm ho anibɔne na ɔwɔ ɛho adwemmɔne yɛbɔ mpaeɛ ɛka yɛn tamfo no hyɛ wɔ yesu kristo wɔ din mu awurade yɛnim sɛ dwumadie ɛbɛyɛ deɛ ɛhyɛ wɔ animuonyam ɛda wɔ ase ɔdom kɛseɛ nti amen ɛda awurade ase ɛnɛ yɛbɛbɛyɛ nkyerɛkyerɛ na mebɛ sɛ biribi a yɛbɛsua biara no obiara nhwɛ na ɔma no adwene mmom mmara so ɛno ne adeɛ ɛhia paa yie sɛ obiara bɛma no adwene aba nkyerɛkyerɛ no so na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛfiri ase yɛkɔ a na yɛ sɛ yɛate asɛm bi ɛna deɛ yɛteeɛ no yɛde kɔ akɔyɛ adwuma nti yɛntumi ɛnhyɛ no nso ɛna yɛpɛ sɛ yɛkasa kakra ɛfa onipa a wasakra n'adwene repentant man obi a onipa a wasakra ɛsɛ onipa a ɛsɛ wasakra ɛna ne adeɛ a ɛpɛ sɛ ɛnɛ ɛtumi esua bibi kakra ɛfa ho ɛna ne ɛnɛ mbɛ sɛ obiara ɛma n'adwene mmara so ɛsan sɛ yɛaka ne bebree akyerɛ nkurɔfoɔ sɛ yɛasakra behu nipa bi na ebi a waka kyerɛ ne namfo no sɛ ɛna deɛ masakra kyerɛ sɛ wasakra n'adwene a kyerɛ sɛ nneɛma bi a ɛnyɛ wate ne ho ɛpere saa nneɛma ne ho na yɛpɛ sɛ yɛhu ne yɛte aseɛ ne yɛka sɛ ebi a obi asakra a sɛ na nipa no koraa wɔ si teɛ onipa a wasakra obi a yɛka sɛ wasakra sɛ na wɔteɛ nokwa sɛ mnenya obi a wasakra ne obi a ebi a ɔte fie na ɔnkɔ asɔreɛ na bɛhu ara ne sɛ ebi a asɔre bi ɛbɛ kuro no mu na wakɔtwerɛ ne din ɛwɔ mu na ebi a asa ɛnyɛ saa ɛne adwensakyera na ɛnɛ me ne ma ɔnka ɛno ho asɛm nyankopɔn pɛ a yɛbɛsua onipa a wɔyɛ ne ho sɛ wasakyera onipa bi a wɔyɛ ne ho sɛ wasakra na ne deɛ ɛne yɛkasa fa onipa a wasakra sɛdeɛ wɔsi teɛ na sɛ yɛka sɛ obi asakra a kyerɛ sɛ obi a wasasa n'adwene ɛwɔ nneɛma bi a kyerɛ sɛ baibul no ato din sɛ ɛnyɛ yɛwɔ nneɛma nsi wɔ hɔ yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a onyankopɔn no ato din sɛ nneɛma wei deɛ ɛnyɛ ɔbra wei deɛ ɛnyɛ na ɛbɛnyia sɛ nipa tumi ɛsesa n'adwene ɛwɔ nneɛma a ɛnyɛ ho nneɛma fu na nipa ɛɛyɛ abrabɔ mu ɛne asetena mu nneɛma bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛtumi ɛsesa ɛwɔ ho na obi a wɔnu ne ho ɛwɔ ne bɔne a wɔyɛ ho no saa nipa no ɛne yɛka sɛ wasakra obi a wɔnu ne ho ɛwɔ bɔne ho na ɔnyɛ bɔne bie wuo no saa nipa ne yɛka sɛ wasakra ɛni ebi a nipa bi wɔ hɔ a ɛni sɛ ɛkɔba ne sɛ nipa ne sakra a deɛ aneɛ kaa ne sɛ waba kristo mu sɛ obi ba kristo mu deɛ a ne wabɛyɛ abɔdeɛ foforɔ ne ma nneɛma dada no ayɛ dɛbɛn atwam ɛni afei deɛ nipa no sɛ ebi a yɛamɛnsa a anaasɛ bi a afie a yɛhu afie no daa ne bio ne mmom afie afoforɔ kyerɛ sɛ ebi a afei deɛ afie ayɛ foforɔ koraa wayɛ foforɔ ɛsiane sɛ waba kristo mu kyerɛ sɛ wasakra n'adwene nti no ama no ayɛ foforɔ wɔnyɛ suban foforɔ bi na afei n'abrabɔ nso nsakraeɛ nso ayɛ dɛbɛn abam ɛne ebu ne sɛ onipa no wasakra n'adwene amen na ansa no meba sɛ yɛkɔ baibul mu kakra na yɛkenkan onyankopɔn asɛm yɛni kan mie baibul no nkɔ John Matthew 3 na Matthew 3 verses na ɛna no mu Yohane Suboni mabɛka asɛm yi di asɛm sɛ monsa kyerɛ mo adwene na ɔsoro ahenni no abɛn
na ɛmi sɛ ɛmɛ ti o ti mmiɛnsa nkyɛn mu baako kɔsi mmienu ade baako a ewu mu ne sɛ onyankopɔn koraa bɔfoɔ no bɛɛ wiase no John epie no asɛm ɔka kyerɛ ɔman yɛn ne sɛ ɔmo nsakra kyerɛ sɛ nipa ɛnsa yɛn adwene ɛwɔ nneɛma bi ho kyerɛ sɛ yɛkɔ Bible mu a yɛbɛhu sɛ Paul koraa nso pie no ɔbɛka agyensakyerɛ ho asɛm kyerɛ nipa sɛ nipa ɛnsakyerɛ yɛn adwene Awurade Yesu nso baeɛ no ɔno nso bɛka agyensakyerɛ deɛ bɛyɛ ɛho asɛm na ɔmo ɛsakyerɛ ayɛ no sɛne na ɔmo te onipa a wasakyerɛ onipa a wɔse wasesa anaa nipa bi a ɔno enya adanseɛ bi wɔ no ara na wɔn sɛ wasakra no sɛne na wɔteɛ obi a wɔse wasakra sɛne na wɔteɛ because yɛkɔ Bible mu a yɛbɛhu bebree a Bible no ka sɛ monsakyerɛ mo adwene ɛne obiara nso wasakyerɛ wobɛhu obi a ɔkɔ asɔre deɛ wɔsɛ masakra m'adwene o masakra m'adwene onipa a wasakra sɛne na wɔteɛ sɛe paa na wɔteɛ ɛnɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ mu na atumi aboa yɛn na ebi a obi ka na bɔnten sɛ wasakra na sɛ wo nso ka sɛ wasakra a na wɔhwɛ wo sakra ne yie nsakra ɛna wɔ abɔ w'abrabɔ mu no Awurade Yesu na wɔso ɔba nsɛ bi a wɔabɛdi n'akyi no because wɔatwerɛ sɛ obi bɛ Awurade Yesu mu a na wɔyɛ nipa foforɔ nipa nneɛma dada no ayɛ dɛ bɛyɛ atwam na nneɛma bi wɔ hɔ a na ɛwɔ sɛ nipa tumi ɛsakra yɛn adwene ɛwɔ hɔ yɛwɔ suban bi a ɛwɔ nipa ho a ɛbɛnyia sɛ onipa tumi sesa ɛwɔ hɔ sɛ obi a onipa a wasakra no ɔyɛ nipa bi a one wagye Awurade adi wapene so amea bɔ na su kyerɛ sɛ ɔnyɛ nokorɛ so bɔɔ afei nipa no franseɛ ɔmfa no adwene anyɛ biribiaa ɔno ano adwene ɔwɔ adwene deɛ ɔwɔ adwene nanso ɔmfa no adwene anyɛ biribiaa ɛsiane sɛ wasakra kyerɛ sɛ wasakra nti no ɔmfa ɔno ara no adwene anyɛ ne biribiaa na afei deɛ ɔtie Onyame asɛm Onyankopɔn asɛm na afei deɛ ɛdi ne soɔ na onipa a Awurade di ne soɔ nsa ne wɔteɛ onipa a Awurade edi ne soɔ momfa no sɛ ebi a mabɔfrɛ me ba me na mawo no sɛ me di ne soɔ a me na medi ne soɔ akwadaa no wɔtie me a sɛ na mbi sɛ akwadaa no wɔbɛyɛ sɛ me na medi akwadaa no so a na ebi a me na mekyerɛkyerɛ ne nneɛma bi a wɔso wɔyɛ a ɔbɛsɛ me ɔbɛyɛ sɛ me pɛpɛɛpɛ sɛ Onyankopɔn edi onipa so onipa sakyerɛ a onipa so wasakra n'adwene a Onyankopɔn na edi onipa no so nipa no ɔbɛtene sɛ de Awurade yɛ dɛ bɛn wɔtene nipa no abrabɔ bɛsesa afei deɛ ɛnyɛ sɛ bi a ɔdena no na ɛka sɛ wasakyera nipa bebree abɛ wiase a ɔmo de ɔmo ano na asakra ɔmo adwene ɔmo aka ho asɛm akyerɛ ɔmo namfo no sɛ ne de yɛ asakra okoo ne de yɛ asakra na akɔyɛ anoansɛm onipa a wasakra no wɔmfa no adwene biribiaa nneɛma bi a aka no ne yɛhu ɛwɔ ne ho no yɛnhu bie wɔ ne hɔ nneɛma bi a mmerɛ bi a atwa mu baabi a ne wɔtaa tenatena nkurɔfoɔ bi a ne wɔne ɔmo adi agorɔ kyerɛ sɛ ɔbrɛ bi a ne ɔwɔ mu no afei sɛ ɔyɛ ɔbaa na sɛ bi ɔyɛ afiema nsa a yɛnhu no saa bio afiema nsa no baa no namfoɔ baa ne nyinaa no atwam afei deɛ afiema nsa bɛyɛ foforɔ ɔbɛyɛ nipa foforɔ ama nipa ɛde sɛ obi a watu kwae na wakɔtena baabiaa na waba ne kurom na wɔyɛ foforɔ ama nipa kyerɛ sɛ afei nipa no ɛsiane sɛ waba Yesu mu no nti no wabɛyɛ nipa deɛ bɛyɛ foforɔ ɛnyɛ n'ano na ɔde asakyerɛ n'adwene ɛnyɛ n'ano na ɔde asesa n'adwene sɛ waba Kristo mu sɛ bi wɔkɔ asɔre nti na mepa maka sɛ ebesua onipa a wayɛ ne ho sɛ wasakyerɛ n'adwene onipa a wayɛ ne ho sɛ wasakyerɛ n'adwene na deɛ yɛka sɛdeɛ adwensakyerɛ ne yɛ dɛ bɛyɛ esi teɛ adeɛ baako a sɛ onipa asakra n'adwene a yɛwɔ suban bi wɔ mu wɔ nipa no hɔ ɔyɛ between nanom kyerɛ sɛ between na ebi ɔna kyerɛ sɛ odidi mprantam onipa a wasakra no ɔnyɛ saa bio onipa a wasakra no sɛ between na wɔna yɛsomasoma no ma na kɔfrɛfrɛ ɛfa nsɛ bi a anas odi mprantam yɛnhu no saa bio koraa because wɔayɛ dɛ bɛyɛ wasakra kyerɛ sɛ wasakra na obi a wasakra deɛ ɛbɛn na obɛtuma yɛ between na obi a wasakra ɛbɛn na obɛtuma yɛ between na mebɛ sɛ ansa na no yɛbɛdi kan akokɔ mayɛ bi mu kakra ansa na nneɛma bi wɔ hɔ a yɛdi kan ahu no obi a wasakra yɛmiyɛ Bible no koraa nhwɛ adeɛ wɔ Korintofoɔ nwoma no bada nsa na bɛkenkan Korintofoɔ no yɛkenkan Tesalonikafoɔ nwoma a yɛdi kan yɛti baako adehyɛmu a yɛ nwɔtwe kɔsi nkron onipa a wasakra
efiri mu na awurade asɛm no ɛbɔ peteyɛ ɛnyɛ Makedonia ɛne Akiankɔ de mogye a mogye Onyankopɔn di yɛ no atrɛ aduru ma nyinaa enti ɛma no nhia yɛ sɛ yɛka ɛho asɛm biara na wɔn a wɔka sɛdeɛ mmoada ne afiri ahonini ɛho aba Onyankopɔn nkyɛn sɛ mobɛsom Onyankopɔn tiasefoɔ nokwafoɔ no ana Paul ɛkɔ kuro bi so Tesalonika kuro no abosonsom wɔ mpaa yie na Paul ka adwensakyerɛ ho asɛm kyerɛ wɔn no nkurɔfoɔ a na ɔmfa nsa bi a yɛ kɔm a na ɔmo kɔkɔhwɛ akɔm no sɛ yɛ kɔm a ɔmo kɔtena ɛhwɛ bi ɔmo abobɔ dawuro yɛmmɔ dawuro ne mfa nsa bi akɔmfɔtwe ne nyinaa no na ebi a ɛfa nsa bi yɛde hyire ɛmɛm akɔmfoɔ no nkurɔfoɔ yi mu bi te Nyame asɛm na ɔmo te Nyame asɛm no ɔmo sakyerɛ a ɔmo adwene firi saa nneɛma no ho ɔmo sesa firi abosonsom nneɛma a ɛnyɛ nti ɛma nneɛma bebree no ahu ɔmo abrabɔ a afei deɛ nsakraeɛ a ayɛ dɛ bɛyɛ aba ɔmo abrabɔ mu nti nipa firi aseɛ ɛka ɔmo ho asɛm nipa firi aseɛ keka ɔmo ho deɛ bɛyɛ asɛm wɔn wɔ nipa a wasakra na sɛ nipa yi nso wasakra ne yɛ bɔ dawuro a ne ɔduru hɔ wɔso wasakra obi a wɔso wasakra akɔmfoɔ ɔkɔm a ɛhɔ na wɔne ɔyɛ dɛ bɛyɛ wɔne ɔkɔbɔ n'ani akɔnhoma onipa a wasakra ne nneɛma nyinaa na ohun na wɔhwɛ onipa a wasakra no wɔmfa ne wei ɛnhwɛ biribi a obɛhunu biara ɛwɔ sɛ Nyankopɔn ama yɛn ani deɛ nanso ani ne yɛde hwɛ ade pa yɛde ani wei ɛhwɛ ade pa yɛmfa hwɛ ade bɔne adeɛ bi a wohu na sɛ wɔso wasakra na wadwene deɛ a wohu na wɔnyɛ deɛ bɛyɛ wɔnhwɛ onipa a wasakra na adwene nkurɔfoɔ sɛ wɔn asakra wɔn adwene ne yɛ kɔmɔ na wɔn aduru aseɛ ne yɛ so ɛɛbɔ dono ne yɛ wɔ so ntorowa na afei yɛgu sire no ne yɛ dade eduru akɔsi da a ne yɛduru hɔ onipa a wasakra na adwene bɛtuma yɛ saa onipa a wasakra na adwene obi a wasakra na adwene wɔnyɛ deɛ bɛyɛ wɔnyɛ saa enia sɛ nkurɔfoɔ yi wɔn te Nyame anim asɛm no wɔn sakra yɛ ne ntena afei de Nyankopɔn na ɛbɛyɛ ebedi wɔn so na obi a Nyankopɔn edi ne so paa no ebedi akɔsi deɛ paa ma na kɔtena hɔ sɛ yɛ kɔm no kɔhwɛ bi onipa a Onyankopɔn na edi ne so na abrabɔ mu no ɛnyɛ wɔn a na edi wɔn ne ho so because onipa a wasakra no wɔn a ni wɔn ne ho so obi a wɔn wasakra ne obi a ɔkɔ asɔre bebree hɔ a yɛayɛ yɛn ho sɛ yɛasakra yɛayɛ yɛn ho sɛ yɛasakra nanso yɛnyɛ dɛ bɛyɛ yɛn nsakra na yɛma mo ahu sɛ onipa a wasakra sɛ ne wɔteɛ nkɔfoɔ no sesaeɛ no ne yɛnda so nkɔ akɔmfo fie yɛnda so nkɔ hɔ afei deɛ wɔn mo anya ɛnamfoɔ foforɔ dɛ onipa bɛtaa wɔn mo deɛ yɛbɛka wɔn mo asɛm bɔne deɛ ɛna deɛ yɛsɛ asɛm yɛsɛ wasakra yɛsɛ yɛ aboate sɛ ne wasakra ne wɔgya adeɛ bɛ wɔgya akɔm yɛsɛ wɔgya akɔmfotwe ne bɔ a wɔne wɔsɛ yɛsɛ wɔn ho awurade wɔyɛ nipa a wasakra wasesa nti wɔn aso nkɔwɔ bio amen saa bɛbɛpɛ ne yɛn nso no yɛsɛ yɛasakra deɛ a yɛbɛyi suban bi adi yɛabrabɔ mu ne yɛ asetena mu obi mu forɔ onipa bi na ebedi yɛabrabɔ no soɔ na wɔn a wɔn wɔ ani nyinaa no ɛwɔ sɛ wɔn ho yɛ foforɔ wɔn wɔ ani wɔn a mefa kyɛn sɛ wɔn ni mbɔne ɛwɔ sɛ wɔn ho yɛ foforɔ because yɛayɛ deɛ bɛyɛ foforɔ ɛmɛ ne adeɛ a menim sɛ yɛbɛkɔ bebree onipa a wasakyera wɔn sɛ ɔko ntɔkwa obi a wɔso wasakyera wɔso wasakra wu ma onu ɔko ntɔkwa saa onipa a wasakra nko ntɔkwa wasakra kyerɛ sɛ wasesa na obi a wasakyera n'adwene deɛ ɔko ntɔkwa yɛ deɛ bɛyɛ sɛ obi ko ntɔkwa deɛ a ne wɔn nsakra na adeɛ bɛyɛ na wasakra firi ho ntɔkwa na ɛnyɛ ne yɛka ho asɛm akyerɛ woɔ yɛsɛ mɛ nko ntɔkwa na no nkyerɛ sɛ bi obi mfa mɛtoɔtoa anaasɛ bi a wonko ntɔkwa nti woni tamfo wowɔ tamfo ne nipa nyinaa na dɔ wɔ ne nipa nyinaa na ɛpɛ w'asɛm ne nipa nyinaa na ɛbɛte w'aseɛ nanso wasakra wadwe nto nya deɛ bɛyɛ wonko ntɔkwa na sɛ yɛko ntɔkwa deɛ a ne yɛ ne wi asefoɔ ntɛm no nso yɛbɛ na dɔ yɛ ntɛm onipa a wasakyera bɛtumi ako ntɔkwa onipa a wasakyera ɔno a wasakra n'adwene paa mo de mo mmea mu ho atɛn paa sɛ obɛtumi yɛ ako ntɔkwa ɛmma saa da hallelujah na ɛm sɛ ɔsopafo Paul ɛka asɛm bi yɛbɛyɛ nkae Bible no ɛwɔ 1 Corinthians 6 1 Corinthians 6 9 to 11 anaasɛ mo nim sɛ wɔn a wɔnte no ɛrenya Nyankopɔn ahenniɛ no moma wɔn naadaa mo adwamammɔfoɔ ne abosonsomfoɔ ne awaresɛefoɔ ne awohwifoɔ
ɛne mmarima a wɔne mmarima da ɛne awifoɔ ɛne berefoɔ ɛne asabofoɔ ne ntɔkwapɛfoɔ ɛne amimfoɔ de nyɛ Nyankopɔn ahenniɛ no saa na nka mo bɛtie na afei wɔadware mo na wɔate mo ho na wɔbu mo bɛm Awurade Yesu Kristo din ɛne yɛn Nyankopɔn honhom mu onipa a wɔasakyerɛ no yɛdware no onipa a wɔasakyerɛ n'adwene no saa nipa na ɛsɛ yɛyɛ dɛ bɛyɛ yɛdware no na obi yɛdware obi di ɛne fi ne no hɔ obi yɛdware no bi ɛkyɛ sɛ ne ho yɛ fi nti na wɔsi yɛdware no na obi sisa n'adwene deɛ yɛdware no afiri bɔne nyinaa ho ne wɔn ma yɛdware no hɔ na Awurade na ti no dware no waba Yesu nkyɛn ɛni ɔsakyerɛ n'adwene afiri nneɛma bɔne ho nneɛma bɔne a ɛnyɛ a ama efia dɔre no efia ama ne ho ayɛ kankankan na ma efia ama abɔ ne ho no saa nipa na Awurade ɔbɛ Nyankopɔn nkyɛn a wɔsakyerɛ n'adwene a na ne ho na ɛdɛ bɛ ɛna so efi na so ne ho bio onipa a wɔsakyerɛ n'adwene no onipa bi a mo sɛ wɔsakyerɛ n'adwene biara no efi nyɛ deɛ bɛ emi ne hɔ enipa wɔn sɛ ɔbɛ Awurade Yesu mu a Awurade ne wɔn adi nsuo Awurade di nsuo a ɛdɛ bɛ edware saa nipa no ɛno tena ne ɛkyerɛ mo sɛ onipa a wɔsakyerɛ n'adwene ɔmo a na ɔmo Tɛsalonike ɔmo sakyerɛ ɔmo adwene no na afei basabasa ɛni ɔmo akɔɛ mu because ɔmo asakra ɔmo na abɔnten a nipa hu ɔmo sɛ ɔmo ayɛ deɛ bɛyɛ ɔmo asakra onipa a wasakra n'adwene wɔnyɛ koowa no wasakra kyesɛ afei curiosity koowa saa nipa no ɛsɛn sɛ wasakra n'adwene nti no wɔnyɛ deɛ bɛyɛ wɔnna so nyɛ koowa bio edi nkurɔfoɔ a ne anim sɛ nipa sima si di a wɔn deɛ koowa nom ne kyesɛ atoro nom ɛne bibi de sɛ kɔnkɔnsa afei ne wayɛ deɛ bɛyɛ wɔagyae because wɔsakyerɛ deɛ bɛyɛ n'adwene onipa a wasakyerɛ n'adwene sɛ ne wɔteɛ obi sakyerɛ n'adwene a sɛ ne wɔyɛ deɛ bɛyɛ wɔteɛ obi yɛ betwani ne wɔso wɔbɛso wɔsom Nyankopɔn wo a wɔsakyerɛ n'adwene deɛ a obɛgya abɛni twa na onipa a wasakyerɛ n'adwene ɔraso twa bɛ na kyerɛ sɛ deɛ bɛ na kyerɛ sɛ wasakyerɛ n'adwene onipa a wɔso wasakyerɛ n'adwene daso twa bɛ ɔtwa bɛ o ɔdontɔn nsa apɛtɛhyɛnam ne ɛbade ma nkurɔfoɔ wɔso wasakyerɛ n'adwene wɔyɛ adwensakyerɛ wɔn nsesa n'adwene wɔyɛ na wɔso wasakyerɛ yɛn na wɔyɛ na wɔsɛ wasakyerɛ because wasakyerɛ n'adwene deɛ a obɛgya saa nneɛma ne yɛ nneɛma bi a ɛwɔ baabulu mu a yɛbɔ din sɛ ɛyɛ bɔne no obɛgya ne yɛ because wasakyerɛ wɔyɛ nipa a wasakyerɛ deɛ bɛyɛ n'adwene hallelujah obi sakyerɛ n'adwene a yɛsɛ ɔbɛkɔ so atwa ba anaasɛ obɛgya yɛ nanso ɛɛden bɔne a yɛwɔ wɔto mu no ne gya yɛ ɛden biribi a wayɛ ama no akokɔ awowɔ na ate wo de mu no kyerɛ ayɛ wo dɛdɛɛdɛ no ne gya yɛ ɛden nanso ɛno ni mu a nipa no ntumi nkɔ heaven sɛ adwensakyerɛ ni hɔ a onipa ntumi nkɔ heaven na ɛyɛ meyɛ bebree sɛ ewiase awie bebree mo nipa bebree a wɔn ayɛ wɔn sɛ wɔn asakra mo mu nipa bebree no a yɛayɛ wɔn sɛ yɛ asakra na nneɛma bɛn na wɔn sakra firi wɔn ho onipa a wasakyerɛ n'adwene paa sɛ wɔda so yɛ adufuru pɛ ɛne pɛsɛmi nkominya o wɔda so paa yɛ adufuru pɛ onipa a wasakyerɛ n'adwene na afei adufuru pɛ nom ɛne aniberebereɛ obi yɛ wɔso wasakra paa o na mo sɛ anibereɛ paa aniberebereɛ ɛne ahoɔyɛ a paa keka nkurɔfoɔ akyiri nsɛm keka nkurɔfoɔ ho nsɛm wɔso wasakyerɛ n'adwene o obi nipa no wɔso wasesa ne wɔka nkurɔfoɔ deɛ bɛyɛ ɛho nsɛm onipa a wasakyerɛ n'adwene paa bɛtumi ayɛ saa kyerɛ sɛ nneɛma furu wei nti ɛna Onyankopɔn ɛredware yɛn na sɛ yɛnsesa deɛ a ade ntina wɔkɔtena baabi aka wu nua ho asɛm na wɔsaa gyae ka sɛ masakyerɛ m'adwene wode wano na asakra wonya nsesa wɔ neyɛ mu nipa nya nsesa wɔ abrabɔ mu na ma ɔdenano yɛ dɛ bɛyɛ wasakra wɔdenano na asakra ɛno nso deɛ ɛmfa nipa nkɔ baabiaa onipa a yɛse wasakra n'adwene sɛ wosakyerɛ nipa a wɔsakyerɛ n'adwene biara na afei wɔhwɛ sɛ grudge bi wɔ ne obi ntam a grudge afei ɔhwɛ sɛ wɔbɛsiesie because onipa a wasakra nti ɔne obi a anya aka ɔne obi a ne wa nti wɔtena se a nti sɛ wɔn nsa bi a wɔyɛ aberante a na afei kura wɔ mu no anaa ba nsa bi a borɔ no wɔte soɔ no ne obi a wɔn nsa a nipa sɛmɛso ayɛ dɛ bɛyɛ wasakra n'adwene because grudge ɛwɔ ɔne nipa ntam nyinaa wɔyɛ siesie ɔne obi a aka a wahwɛ asiesie saa nneɛma no nyinaa ɛni ohun ne ho sɛ ohun nipa biara a ɔnɔ no ohun nipa biara a kyerɛ sɛ kwambe so no ɔwɔ ne ho adwemmɔne
ana ebia obi ho ni bɔne kyɛ sɛ wasakye na adwene nti ɔhwɛ sɛ na kwan mu na brabɔ mu no kyɛ sɛ wasesa firi bɔne ho na bɔne nso bɔne yɛ kekɛ nso no bansa bi akowa yɛ bɔne anibrɛbrɛ yɛ bɔne ahoɔyɛ a yɛ bɔne na saa na ma wɔ nyinaa wɔ wiase na asɛm so wasakra deɛ a adanti na yɛsɛ hu no asɛm ho bɛnten ho adanti na yɛsɛ akɔhu saa nama no wɔ bɛnten ho obi a wɔ so wasakra na adwene na gyɛ sɛ onipa a wasakra na adwene wɔ adwuma a wɔbɛyɛ onipa a wɔsɛ wasakra no so obi so wasakra a wɔsɛ wasakra a na sɛ wɔyɛ ne ho sɛ wasakra deɛ a wɔwɔ adwuma bi yɛwɔ suban bi a ɛbɛda adi wɔ nipa a wasakra deɛ bɛyɛ n'adwene emu amen ɛho sɛ menim sɛ nneɛma yɛ abɔbɔ din nyinaa yɛ biribi a ɛwɔ nipa ho obi wɔ hɔ a biribi de sɛ atirimuɔden nipa obi wɔ so wasakra ɛso ne tirim dendenden obi efie wɔ tirim obi ɛhu sɛ wɔso wasakra nso tirim dendenden do ɔnyɛ sɛ bi a kwan bɛ so no yɛasakra nti ebi a nkɔfoɔ twa yɛ mɔɔdeɛ anaasɛ bi a nkɔfoɔ de te yɛ mɛkonum ne yɛdade nti afɛ deɛ yɛasakra nti no ɔsɛ nipa ɛyɛ sanyɛ saa nanso obi wɔ ne tirim wɔden paa wɔte sɛ mfa kyerɛ sɛ ne tirim wɔ sum onipa a wasakra no adwene deɛ nka ne tirim nyɛ sum obi a wɔ so wasakra no nka ne tirim no ka wo sɛ adwen papa na yɛde bɛ ɛwɔ ne mu but ebi wɔ ha ne atirimɔden paa ne tirim wɔ sum paa nanso ɔso wasakra ɔmo bɛnten sɛ wayɛ yɛde bɛ wasakra wo na obi yɛ ka nti wɔgyae korɔ no nti wɔgyae nsa wiɛ nti wɔgyae mpana twɛn no wɔgyae ntɔkwa no nti yɛde wɔgyae pɛsɛmi nkumnya no wɔgyae because nipa nyɛ nso obi sakra deɛ a wɔsɛ saa nama nyinaa yɛnhu ne wɔn ho bio obi a wɔso wasakra no yɛnhu ne wɔn ho bio na obi a wɔso wasakra no wɔn aso titi bia baa sɛ rensa wɔso wasakra nti obi sɛ ɛni nipa sɛ nti wɔtumi agya nsa nom ɛna wɔyɛ adeɛ o wɔgya nsa wiɛ ɛne ɛma nsɛm wɔte ne ho firi saa nneɛma wɔ nyinaa ho onipa a wasakra nanso wɔyɛ kora wɔnyɛ ne yere ho adeɛ nso wɔso wasakra wɔnyɛ ne yere ho adeɛ o nso wɔso wasakra nso nea bɛn ɛna da obi a wɔwi ase a wɔnyɛ ne yere ho adeɛ a wɔne ne hyia mu ɛna obi a wɔba kristo mu nso wɔnyɛ ne yere ho adeɛ nso yɛ bɛn na da wɔn ntɛm wɔn nyinaa yɛ pɛ wɔn nyinaa yɛ deɛ wɔn nyinaa yɛ pɛ na sɛ nsan bɛtumi aba mu deɛ a na wɔsɛ wɔdi ehu edimi to anamɔ no wɔtumi yɛ ne yere ho adeɛ onipa a wɔso wasakra o nso wɔnyɛ ne yere ho adeɛ ne kuro nyɛ ne ho adeɛ nsɛm bebree nipa bi wɔso wasakra tete sum mu na nkurɔfoɔ nom keka nkurɔfoɔ wɔn nsɛm nkurɔfoɔ akyiri nsɛm ne nneɛma bebree wɔso wasakra kɔnkɔnsa nko a kuronum nsɛm nyinaa wɔnim ne nyinaa kuronum nsɛm nyinaa kɔnkɔnsa nko a wɔso wasakra o adeɛ ma nsa so wayɛ dɛ bɛyɛ wasakra ade nti ɔkɔ asɔre na gyɛ sɛ yɛka sɛ obi asesa na obi asakra a ɛntiaseɛ ne nipa ani nipa de ano asesa nanso yɛbɛsesa wɔ deɛ bɛyɛ abrabɔ mu amen yɛsɛ yɛbɛ bamtwadeɛ bɛ na yɛsɛ yɛbɛsa wɔ mu yɛbɛsesa abrabɔ mu okay before sɛ yɛbɛkɔ so ɔmo ne ka mi Bible no koraa nkɔ Psalms onipa a wasakra before sɛ ɛmi sɛ ɛbɛnka Psalms no but ɛni ka ehu sɛ obi asakra a ɛnya deɛ a na mo nim sɛ ɔwɔ yere na ɔno ne yere te mantam baabi anaa baabi a na obiara nim nso ɔmo taa akɔntɔkɔ a na bɛhu a na bɛrima no so wasakra anaa ɔbaa no so wasakra a ɛbɛka sɛ ɛnti asɛmɛsɛ na ɔmo gya ntɔkwa no adeɛ ɛbɛ nipa adwene mu a no sɛ ɔyɛ na ɔmo gyae yɛbɛhu ne ɔmo de asi a nipa so ɔso wasakra ohwɛ mohwɛ na obi yɛ ka ɛsɛ oyi asɛmɛsɛ so wasakra ɛsɛ ɔne ne yere atwadeɛ a ɔmo bɔ ntɔkwa bi ɔno maame paa de asi ani paa no hwɛ ɔso wasakra nipa ɔso wasakra o na gyɛ sɛ yɛka sɛ obi asakra a na saa nipa ne yɛhu bɔne yɛ deɛ bɛɛ ɛwɔ ne ho ɔbɛtumi ayɛ mfomsoɔ deɛ a ɛnyɛ na nida ho nanso ɔpɛ Nyankopɔn kyɛw ne ɛwɔ sɛ wɔde yaw ɛyɛ biribi deɛ sakra a wasakra ne nti no wɔmfa yaw ɛne akomaden ɛne atirimuɔden ɛne mfa nsɛ bi akɔnɔ bɔne ɛnyɛ biribiaa because wɔayɛ deɛ bɛɛ wasakra Onyankopɔn na ebi nipa no so Awurade na control nipa na life Awurade na ɔdi nipa no so na Awurade edi onipa so a saa nipa na muzu sɛ na brabɔ paa bɛyɛ sɛn onipa bi a wɔmfa ɔno ara n'adwene nyɛ biribi
ne ma afei deɛ ɔde adwene bi afiri obi hɔ ɛna ɔde abɔ ne brɛ na brɛ abɔ bɛyɛ sɛe deɛ baabi a wɔregye adwene ɔregye adwene firi no baabi a nipa no wɔregye adwene afiri no na brɛ abɔ bɛyɛ dɛ bɛyɛ ɛbɛsɛ nipa no ɔma n'adwene no anɛ nde saa onipa bi a wɔsɛ wasakra aberanteɛ bi a wɔsɛ wasakra ɔsɔre abɔ na ɔhyɛ deɛ bɛyɛ jɔt wɔhyɛ wii ɛnso wɔsɛ wayɛ dɛ bɛyɛ wasakra because ɔkɔtwɛ n'ani ɛwɔ asɔre mu to obi yɛ nim sɛ nipa sɛmɛ nso ɛde ɔkɔ asɔre onipa a wɔsɛ wasakra yɛm sɛ ɛkenkae Psalms wɔ Psalm 51 Psalm 50 paatwɔ Psalm 50 ɔse Psalm 50 verse 16 na abɔnefoɔ deɛ Onyankopɔn ɛso no sɛ adeɛ nti na woka m'ahyɛdeɛ na wode w'ano bɔ m'apam din na wokoro yi a wokyiri animka na woto me nsɛm gu w'akyiri sɛ wohunu owifoɔ a wopɛ n'asɛm na wone awaresɛefoɔ bɔ wogyaa w'anom kɔ bɔne mu na wota kyerɛ ma ɛtoatoa ɛnaada asɛm wotena ase ɛka wo nua ho nsɛm na wo naba mpo wosopa no wayɛ yeinom na mayɛ koo mu nti wosusu sɛ mete sɛ wo a mɛka w'anim na mede mataataa w'anim mo a mo werɛ afiri Onyankopɔn no monwene yei ho na mandete mo mu asinasini a wɔkyefoɔ biara ɛni hɔ ɛme sɛ onipa a wasakra no yɛkenkan saa nsɛm yi a yɛbɛte ase bebree nipa bɔnefoɔ obi a wɔte Onyankopɔn asɛm a ɔmpɛ sɛ ɔde bɛyɛ adwuma no ɛnka Nyankopɔn koraa mpɛ sɛ saa nipa no koraa ɛbɛbɔ ne din nima koraa apam bi ɔne nipa bi ayɛ koraa no ɔmpɛ sɛ nka ɛdeɛ no koraa bɛyɛ ɛbɛto mu nipa bɔnefoɔ obi a ɔdi bɔne paa no saa nipa no Awurade mpɛ n'asɛm nyɛ sɛ bi ɔmpɛ sɛ ɔbɛgye no nima bɔne a nipa no ɛredie no na nipa no mpɛ sɛ ɔbɛsakra nti no saa nipa no Awurade yɛ dɛ Awurade kyi no na ase David ɛka nsɛm bi sɛ one onipa tumi tena ase ɛka onua ho asɛm ɔno ara maame ba o ɔmaame ba otumi sopa ɔmaame ba paa yie ebi a maame koraa bi a ɔno ne nua bi ayɛ yie na wɔnhwɛ no otumi tumi aka no ho asɛm atontɔn na ma nkurɔfoɔ bebree onipa a wasakra o onipa a wɔso wasakra sɛ ne ba nhwɛ no nsɛm bebree nsɛm hwanyan nsɛm bebree onipa a wasakra deɛ ana woyɛ ntoɔtoa bebree ntoɔtoa saa obi sakra a saa nneɛma ne nyinaa to atwa onipa a wasakra no saa nneɛma ne nyinaa to atwa ntoɔtoa nko a na sɛ David ɔkyerɛ yɛ nneɛma bi sɛ obi wɔ hɔ a korɔ no mpo ɔmɔ korɔ no nanso n'adamfo ne korɔmfoɔ nanso wɔse ewiasefoɔ koraa wɔbɛbi sɛ kyerɛ ma yɔnko na mɛm sɛ wo suban wo a wɔdamfo ne korɔmfoɔ ne bɛhu deɛ wɔwɔ teɛ korɔmfoɔ sɛ nipa nyinaa nim sɛ sɛ wɔyɛ korɔmfoɔ paa no a na wɔso wasakra adeɛ nim sɛ ɔne ne yɛ dɛ bɛn nante bio obi a ɔnom wii da biara no na wɔso wasakra adeɛ a adan dina saa nipa yi ɔne ne kɔ nanteɛ bɛka nyame asɛm mu ayɛ dɛ bɛ akyerɛ ne sɛ wɔnsakra ne wɔso wɔnsakra adeɛ a baabi ɔbɛtena no wii hɔ na wɔso kɔtena ne yɛba no sɛ ɔnom wii na wɔso tɔ bi a adeɛ bɛ ne nipa bɛnya ma wowɔ so obi a wɔnom ne deɛ awie na wɔte wɔtwɛɛ no nyɛ saa ne yɛbɛdwena ma wowɔ because baabi hasad nim sɛ obi a to ha na obi a hasad deɛ ha na obi a ɔmo wɔtɔ de obi ahye o na wɔsakra adeɛ a wonim ɔmo akɔɛ nyinaa adeɛ nti na sɛ ɔdamfo yɛ korɔmfoɔ ha na Yesu asɛ Bible no ɛka sɛ mekyerɛ sɛ obi wɔ hɔ a ohu korɔmfoɔ koraa pɛ n'asɛm sɛ obi wɔ hɔ a ne ba ɛbɔ korɔ no koraa no a ɛyɛ ne dɛ nneɛma bi a wɔyɛ nti agyapadeɛ bi nneɛma bi a wɔyɛ nti ɛne dɛ sɛ ne ba no bɔ korɔ no biribi a wɔyɛ nti na saa nipa no aka sɛ wasakra n'adwene wɔ so wasakra n'adwene ohu obi bɔ korɔ no a obɛnya ahinyɛ bi anaasɛ bi a obɛnya ɔdɔ bi ne wankasa kyerɛ nipa no wankasa nkyerɛ nipa no ade ntira saa nipa yi wade se wɔmpɛ sɛ ɔde nano bɛto n'asɛm mu koraa onipa a wɔmpɛ sɛ ɔbɛsakra n'adwene koraa no awurade se wɔmpɛ sɛ n'asɛm ɔno n'asɛm koraa nipa no yɛ bɛyɛ wɔde nano bɛto mu amen na ɛnyɛ sɛ bi a afei nipa no ne awaresɛefoɔ na ɛrebɔ nkurɔfoɔ bi a yɛgyagya yɛ yerenom ne yɛgyagya yɛ kuronom saa nipa no nipa na ɛrebɔ wɔn se wɔn yɛ awaresɛefoɔ koraa yɛ dɛ bɛyɛ ɛbɔ
kyerɛ sɛ obi a wasa kyerɛ n'adwene deɛ ɛdeɛ bɛn paa nti ɔne awanasɛɛfoɔ bɛbɔ ɛdeɛ bɛn ntia because wasa kyerɛ n'adwene kyerɛ sɛ asɛ no ɛnyɛ sɛ bi yɛsɛ sɛ yɛn adwene nko ara sɛ yɛn gya abɔne yɛ but nipa bi wɔ hɔ a yɛn nkɔ so mfa no damfoɔ bio because kyerɛ me wo yɔnko na menkyerɛ wo so ban kyerɛ me wo yɔnko a ne nam no sɛ wokyerɛ me wo yɔnko nko a deɛ a mɛtumi ahu suban koro a wokura because ɛyɛ den sɛ hann ne su mɛtumi ayɛ baako ɛyɛ den bebree sɛ obi a wɔsuro Nyankopɔn mɛtumi na obi a wɔnsuro Nyankopɔn aka yɛ tiri apram ho ne aka yɛ tiri apram ho ne yɛ ka atirimosɛm paa ɛbɛyɛ dɛ paa na wɔba a wɔwɔ kunu anaa bɛrima sɛ bi a bɛrima a ɔwɔ yereɛ na meba obetumi ne ɔbaa bi a ɛnyɛ ne yere paa ayɛ firi aa yɛn nyinaa yɛ baako deɛ nanso ebi baabi a na kwanta bɛyɛ dɛ bɛyɛ na bɛdɛm kyerɛ me wo yɔnko kyerɛ me yɔnko a ne bɔ no mehunu wo suban koro ekuta no mehunu onipa wasa kyerɛ n'adwene wɔsesa firi saa nneɛma wɔ nyinaa ho wɔsesa firi deɛ bɛyɛ saa nneɛma wɔ nyinaa because wasakra amen ɛna wɔsɛ sɛ wogyaa wɔ ano ɛkeka nkurɔfoɔ ɛkɔ bɔne mu obi wɔ ha a wogyaa no ɔma no kwae ɔno keka nsɛm bebree nanso nipa wasakra no ɔkenka nsɛm bio me nuanom adɔfoɔ nom David ne ɛka saa nsɛm wɔ kyerɛ David na Onyankopɔn no so ɛka sɛ mo a mo yere afi Nyankopɔn sɛ obi a ne yere afi Nyankopɔn no wɔnkae saa nsɛm wɔ yi wɔnkae paa yie sɛ obi bɔ saa bɛn no bɛdi a na sɛ onim Nyame abufuo di a wɔsɛ wɔnkae saa nsɛm wɔ yi ɛnyɛ sɛ wɔde sɛ obɛsane na onipa no a ɔde no ɔto no nsɛm mu na ɔnsakra n'adwene na ɔbɔ ne din koraa de ka nsɛm no Awurade so wɔ ɔba saa na ɔka no David anwuma yi mu na gyɛ sɛ ahasei no adwensakyerɛ a ɛho hia bebree ahasei ne sɛ deɛ David ɛkyerɛ ya ne sɛ adamfodamfoɔ no menim sɛ yɛnam sɛ yɛagye Awurade Yesu adie nti no yɛbɛte yɛn ho afiri namfoɔ deɛ bɛyɛ bɔne ho nipa sɛe ɛna wɔn sɛ Awurade kyee wɔn mu yi anaa wɔn ani bieɛ ehunu papa ne bɔne no ɛnamfoɔ bi a ɛkwan bɛsu no wɔn abrabɔ nyɛ na nka ɛna wɔn na ɛfa nsɛ bi a edi nakra na nanso afɛ deɛ yɛsakra yɛ no wɔn ɛna so ɛne yɛn ɛmfa ɛnamfoɔ. because ɔkɔwie a ɛgya ɔbɛyɛ dɛ bɛwɔ ma obi ɛyɛ mfɔmɔsoɔ wɔne oyifoɔ ba a ɛyɛ bɔne ɔdamfo no ɔresɛɛfoɔ bi a ɔsa wankasa nkyerɛ no a ɛyɛ bɔne wopene so a wopene bɔne so a saa nipa ne nsesa n'adwene no na saa sei no ɛnna deɛ ɛbɛsɛ yɛka kyerɛ mu titiriw paa ne sɛ onipa a wasa kyerɛ n'adwene no wɔgya abɛtwa onipa a wasa kyerɛ n'adwene no wɔgya adwamammɔ onipa a wasa kyerɛ n'adwene afɔ mu nafo ɔyɛ kom sɛ ɔyɛ tii afei wɔtwo because wasakra deɛ bɛyɛ n'adwene afei deɛ ɛnam adwensakyerɛ nti ɔtie Onyankopɔn deɛ bɛyɛ asɛm wɔmfa n'adwene nyɛ deɛ bɛyɛ ɛnyɛ biribiara ɔne obiara ntwema nso do mɛka sɛ ɔne obi ntwema nso a asɛ obɛtumi asama wo but wɔn deɛ nka ɛnyɛ wɔ pɛ sɛ wɔbɛsama nipa nanso menim sɛ nsama bi wɔ hɔ a ɛnyɛ bɔne na nsama bi wɔ hɔ nso a ɛyɛ deɛ bɛyɛ ɛyɛ bɔne menka ho asɛm no deɛ obɛtumi asama nipa ɛwɔ kwan bɛ so a ɛnyɛ bɔne ɛna bi ntumi nsama nipa wosama nipa wɔ kwan bɛ so a woyɛ bɔne but onipa a wasakra deɛ onidi deɛ bɛyɛ nneɛma akyi onipa a wasakra yɛ mɔ sɛ ɔmo yɛ concert dance wɔdudu wɔ onipa a wasakra hwɛ ɛsɛ ne wɔso wasakra sɛ nipa wasakra wɔnsakra wɔnyɛ ne wɔsɛ wɔyɛ dɛ bɛyɛ wasakra nso wɔnsakra because obi asakra nkɔ nyɛ dɛ bɛyɛ wɔnkɔ hɔ na yɛ saa sɛ no deɛ mentoro a mo atɛnhyia akɔ so ara ne sɛ onipa a wasakra no ɛnyɛ deɛ bi a ɛkwan bɛ so no wɔtena seɛ ne yɛ egu nsa a ɔne mom na ɛso mu ama yɛ dɛ bɛyɛ mi yɛ egu nipa wɔso wasakra hwɛ wasakra wɔso wasakra o wɔahwɛ sɛ wɔahwɛ nsa buraa wɔso wasakra na nyɛ saa sɛ no adwensakyerɛ no egyina biribi so amen na ade baako a ɛwɔ mu ara ne sɛ yɛn nso yɛn ho Awurade yi ɛmi sɛ ehwɛ mu a ɛmi sɛ bɔnne bi te sɛ ebi a roofu nom ne gaagaa nsɛm no ba heart no onipa a wasakra nyɛ dɛ bi ehu ne ho bio sɛ mo ate aseɛ obi sakra a ohun sape wɔyɛ ne ho gaagaa wɔyɛ ne ho gaagaa saa kuro wɔte mu obi yɛ ne so wɔyɛ gaagaa obi a wasakra afei de wɔyɛ dɛ bɛyɛ wɔgyae nantwie bi ɔne nam ne ade ne nsɛnsɛm bi a nipa no bɛhu no wɔ ne ho
ɛnɛ saa nneɛma no nyinaa rough wotumi di mpanimfoɔ rough nom ɔmu pani ɔmu obiara onipa a wasakra no afei de wayɛ dɛ bɛyɛ wɔgya saa nneɛma no because afei deɛ ɔde adwempa ɛna ɛbɔ ne bra because wayɛ dɛ bɛyɛ wasakra me nuanom adɔfo nom wei ne adwensakyera wei na hɔne soboni bɛka ho asɛm kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ mo nsakyera mo adwene na onyankopɔn de ahennie no ɛɛba na sɛ onyankopɔn de ahennie no ɛɛba deɛ a na yɛ sɛ wɔ so nipa tumi yɛ deɛ bɛyɛ ɛsesa si yɛnyare wɔ bi a mfi ne ho fi mu a ɔntumi nkɔ nyankopɔn deɛ bɛyɛ ɛnkyɛn onipa a wasakyera no adwene no n'anum kasa yɛ deɛ bɛyɛ ɛɛdɛ nti mom yɛnwene ho yie na yɛmfa asɛm nto yɛ akoma so ne yɛntumi ntena ase si yɛasakra adeɛ a mom yɛnkeka nkurɔfoɔ akyiri asɛm yɛasakra adeɛ a mom yɛnyɛ kowaa yɛasakra adeɛ a ɛnsɛ ɛdi atorɔ yɛasakra adeɛ a ne sɛ ɛyɛ bɔne nipa ɔmo aka no ɛyɛ bie sɛ nsonsoneɛ ɛbɛda yɛ ne ɔmo aka no deɛ bɛyɛ ɛntɛm onipa a wasakra so onim bible kenkan a mo sɛ afei na ɔkura bible mo sɛ baabiaa bible na ɔbɔ ne berɛ yie ɔnyɛ ɔkyinyefoɔ because wayɛ deɛ bɛyɛ wasakra nipa sɛe ɛna ɔmo wɔ ɔmo sɛ ɔmo asakra hallelujah na yɛ sɛ obi a wasakra no sɛ mɔwɔ sɛ na wɔsi teɛ wɔsɛ wasakra no hwɛ so ɔno maame na ɛkɔn no wɔsɛ wasakra o wasakra kòsi sɛ wasakra hwɛ atwadeɛ bi a wɔbɔ ne fie wɔ kora no obi apata no a wɔnte ɛnso wɔsɛ wasakra nipa a wasakra paa sɛ ne wɔteɛ na yɛ saa se no ɛmɛ a yɛbɛsɔre na yɛbɛbɔ mpa yie mahu ɛma nsɛ bi onipa a wasakra no sɛde wɔsi yɛ dɛ bɛyɛ ɛteɛ ɛnɛ sɛ onipa no ansasa a na wɔkyerɛkyerɛ nneɛma bi a ɛfa awurade yesu ne mmayɛ no ho a hɛ wɔnte aseɛ ɔbɛte aseɛ because wɔn sakrae na yɛn nso yɛ asakra agyensakyerɛ na meka ho asɛm no ɛhana nyina adeɛ baako pɛ so mmerɛ a yɛte nyame nyankopɔn asɛm da biara yɛ sakra da biara ne mu wɔne mu wɔde agya neɛ prɛkɔ nanso mɛ biara no asɛm no ba a ne yɛgyina so ayɛ dɛ bɛyɛ asesa deɛ bɛyɛ yɛatwene ɛwɔ nneɛma mi ho na ɛma yɛkɔ yɛ anim ɛwɔ abrabɔ mu ɔma yɛ nyina yɛnsɔre onipa a wasakra n'adwene no ɔnyɛ by heart nipa a wasakra n'adwene atorɔ no ntumi yɛ obi adeɛ wo nɔkorɛ ɛna ɔso wasakra ɔso wasakra o yɛamɛnsa so wasakra na ne wɔso wɔ ɔsom nyankopɔn onipa bɛfiri aseɛ ahwehwɛ nneɛma bi onipa no ho because nim sɛ obi a wasakra deɛ ɔntena bi abaa sɛ nwene nsa kɔnim yɛsɛ na de wasakra o tumi sɛ nnamfoɔ nyinaa nim sɛ ɛne de wasakra o ne wɔgyae deɛ bɛyɛ nsa weɛ nti ɔni nsa no twam wɔne ababaawa no ɔgyae onipa nim so wasakra adeɛ a sɛ onipa no bɛyɛ dɛ bɛbɛtwam ne wayɛ ne yɛne ho adeɛ nipa wɔ so wasakra nti wayɛ ne yɛne ho adeɛ anaa ayɛ bɛyɛ nti wɔgyae nsa tɔn wɔgyae abɛnitwa anaa ntɔkwa ne ani yɛde no wɔgyae ma nso no bebree no wɔgyae ani berebereɛ nom ne nneɛma yi wɔgyae ka onipa sakra no adwene deɛ a wɔgyae saa nneɛma no na saa mmerɛ yɛkɔ nyankopɔn anim ɛwɔ mpaebɔ mu because obi sakra no adwene a abrabɔpa yi bɛda de onipa no mu wɔhu biribi wɔ nipa no hɔ yɛ biribi a ayɛ nsansodeɛ bi wɔ nipa no hɔ na n'abrabɔ hyɛ onyankopɔn animuonyam because ɔyɛ nipa a wayɛ deɛ bɛyɛ wasakra ɛnibɛfa wɔ sɛ yɛbobɔ mpaeɛ a mogyina hɔ yi obiara ne ne ho yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a kwamɛso yɛmmɔ mpaeɛ saa ne mu yɛbɔ kyerɛ nyankopɔn ɔwɔdodo hɔ sɛ awurade ebi a saa deɛ wɔ nipa ho wɔ me ho a yɛbɛkasa tia wo because ɔba ne me sɛ ɔba ne me deɛ awurade me sɛ ɔmu mabɔ ne hesa me sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nipa nim sɛ obi sesa a yɛbɛhu adepa nko ara wɔ ne hɔ adepa nko ara na yɛbɛhunu nanso wobɛhu abufuo mu nneɛma bɔne mu akyinegyia ɔbrɛfunu nneɛma bebree nso wɔ so wasakra wɔgu nsa nso wɔ so wasakra ɔgu nsa o nso wɔ so wasakra wɔna asiɛ wɔde nano na asakra yɛkɔ nyankopɔn anim sɛ awurade hu yɛ mmɔbɔ na sɛ na nipa nse fa adwensakyerɛ na asesa koraa wode kɔyɛ ne din yie wɔ asɔre mu a yɛsɛ wasakra mo nipa na nneɛma basaa na wɔyɛ hu ne yie yɛbɔ mpaeɛ sɛ awurade hu mmɔbɔ na bi mani wɔ nansɛm na mehu onipa a wasakra ɛno ɛfiri dɛ kɔ hu onipa a wasakra bɛhu no wohu onipa a wasakra a wobɛhu no because wowɔ ni yɛama w'ani bi ehunu adeɛ onyankopɔn agyew na wama w'ani bi ehunu adeɛ ɛni sɛ obi nyaa wobɛhu no na abrabɔ no ɔnsa yɛ wobɛhu no ɛni yɛsrɛ otumfoɔ no sɛ ɔnom yɛ na yɛnea ɔnneɛma bi wɔ no sɛ yɛnsa yɛ wɔ ho a yɛkɔ n'anim na afei yɛne yɛ asesa yɛ adwene ɛwɔ ho ma yɛ nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ
siesie mio Jesus oh siesie mio ansana waba oh Jimmy Free via ase amanye namu ansana onipa wasakra sani pa no oye soronko ewo kurom oye soronko ewo busua mu na oye soronko ewo fie because wasakra ti nipa bia ehunu obi ehunu se oye foforo kura ne wopanom ne nuanom o maame embo so oye maame nso a ne bedi ne hu abanse esa maame asakra pa maame ne wasakra adentra ohu bibi wofuro bi woni pa ne ho enyo o maame no da no o maame no tete nsefo ase ka nkrofo won nsem tokwa ne ani ete ani ani bebe apa hu so maame nte saa bio to se ma otimu se o maame asakra se ye oba hu se me be ya sakra pa akane ne mrante edi efi akwani aba ye koba sa afeni hu saa bio yes wasakra na adwene won tra bia ba ase bio wonwia potosi nsafuo no me ne ma bebre nu a wasa wo ho ewo empire bomu yesu afra awurade sɛ awurade hu yɛ mɔbɔ because ɛnya deɛ ano ka se yɛasakra na se yɛhu bibi pa bi wɔ nipa no ho deɛ a ɛyɛ nome saa nipa no wadome ne ho paa yie obi a wɔ so wasakra na nneɛma bɔne a wɔn mo aka no yɛ bie no ɔno nso yɛ bie ɔda so mpena twee no ɔyɛ between na nom ne adeɛ ade bebree between na wɔn ne esu mu na waka no sɛ masɔrofo hu mi a ɛbɛka sɛ ne nsakra onipa a ɔde saa na wɔyɛ ne ho so wasakra ɔyɛ ne ho nso nsakra ɛnɛ ma nka ho asɛm nimu ni wasakra deɛ sɛ ni wɔteɛ yɛsrɛ wade sɛ ɔnom yɛ na ɔno nhwie n'asɛm yi ɛho ɛmansɛ bi ɔma asɛm yi ɛntena yɛn mu na asɛm no ɔntum nkyene ma yɛ na ɔmmi yɛn ani na nasa yɛn ho nipa a wasakra ɛtumi yɛn ho sɛ nipa sɛmɛs wasakra koraa yɛn nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ so minimi yɛ sɛ ɛmɛ yɛde yɛn nsɛm nyinaa to awurade anim yi awurade esiesie bebree ɛsan sɛ onipa a wasakra deɛ ɔda nso wɔyɛ soronko koraa obi koraa de meka onipa a wɔso wasakra paa ni akwasi kwabena mabɔ nsɛm na ada a wɔso wasakra obi sɛ nipa huru sɛ wɔsum nyankopɔn wɔn sakra yɛ no wɔn gya abosonsom wɔn gya ntɔkwa wɔn gya nsisie wɔn gya akorɔno biribi ɛnyɛ biara nipa ne gyae ebi sɛ wasakra koraa nti wɔte fie a wɔn ko ntɔkwa koraa obi ehu sɛ ɛyɛ akoro paa deɛ ntɔkwa paa wasakra owo kyɛ sɛ obi a wasakra biara wadanseɛ obi sakra a nipa tumi kamfo no nipa tumi hyɛ animuonyam nipa tumi ka nipa sɛ mɛsi deɛ awurade ɔntumi sampa awurade asiesie no me nua no yɛn nso ɛnɛ onyankopɔn asɛm ama yɛn nkyɛn minim sɛ awurade ɛkɔ awurade anim bio sɛ onipa a wasakra no ɔgya abɔneyɛ obiara nim sɛ onyankopɔn na ɛredi onipa no so na sɛ ɔka na bɔnten ɔka kyerɛ ɔmaame ɔka kyerɛ wadamfo ɔka kyerɛ nipa bi sɛ onyankopɔn na ɛredi wo soɔ na wabra bɔ nsesan yɛde a mema wodue paa sɛ nipa no deɛ wɔnnue o obi a wɔsɛ onyankopɔn na ɛredi ma wa wɔte aseɛ awurade nhyira wo ne bebree sɛ ɛnɛ ɔme ɛho obi a wasakra sɛ deɛ ɔsɛ teɛ ɛnim sɛ obi sakra a awurade saa nipa no wona wo sakra no na wona wode wo nipa no so awurade wona wɔkyerɛ ne kwan ama ne fa soɔ na ɔgye adwene firi wɔ hɔ na ɔde ayɛ n'adeɛ ɔmfa n'adwene nyɛ biribiara bio awurade ɛnim sɛ obi da so de n'adwene yɛ biribiara deɛ ne wɔn sakra sɛ awurade nipa no deɛ n'adwene bɛkyerɛ no biara na ɔbɛyɛ nanso obi a wasakra deɛ awurade ɛnyɛ deɛ bi a deɛ n'adwene kyerɛ no ɛnyɛ deɛ ɔyɛ deɛ ɔno wɔpɛ ɛsan sɛ wasakra afei abɔnten nipa ho ne foforɔ afei fie nipa ho ne foforɔ ɔno ara nso wadanseɛ bi ɔno ara anim ɔhu sɛ ɔyɛ foforɔ koraa ɛsan sɛ wonyankopɔn na wodi no soɔ ebi sɛ wasakra n'adwene nti ɔna so nyɛ bɔnefoɔ bio ɔbufuo ni no so watammuo ɛma no so ɛsan sɛ wasakra n'adwene wɔgyina yie wɔgyina baabi a wonyankopɔn wo pɛ ɛbɔ mpa yɛn sɛ awurade nkurɔfoɔ yi hunyɛmɔbɔ na asɛm yi awurade ntumi nkwan adwene mu yie
nim nti asie yi e wa koma mu e na wase wadom kase nti amen nyame ma ne yɛn kansa nyame susu firi yɛn so a yɛbɛyɛ sɛ nipa kansa yɛbɛyɛ sɛ ɔmo aka no wa bia ɛne ma ɛntini yɛbɛdi akyire bo nyame a wakye yɛn no mpayɛ sɛ wade sɛ nyame nso yɛ mu nyame agye wo nyame ne ofrɛ wo mpo na afrɛ wa kansa wohwɛ yesu a wɔba no anka nyame ba no ɔde mehu yɛ mmɔbɔ anka ne deɛ wiasefoɔ yi a yɛyɛ bu ne sɛ yɛ bɔne yɛn yɛbɛnyame fi yɛn nso yɛnkɔyɛ bi anka bɛnyame nkyɛn a ɔmɛnyame mmom na kyerɛkyerɛ woɔ bɛnyame tenetene wo anka hwɛ yɛn ho so yie bebree wɔ akwan nyinaa mu bɛdi ne kora ma yɛne yɛnkasa yɛ ho nnipa a yɛde fɛreɛ ne obuo ɛsom nyame na ɛde nnipa biara nso ɛde ɛtena nkansa nyame hu yɛ mmɔbɔ na yɛntumi hu adeɛ baako bɛhia kɛse paa yie paa wɔn ho no sɛ wobɛhu sɛ woyɛ honam mu nia ɛno so paa ɛma woyɛ honam mu nia nkansa wohu sɛ woyɛ honam mu nia nkansa nkɔmmɔdie basaa nsɛnkeka basaa animdwa basaa ndoho basaa nkansa nneɛma bebree no a wansua saa kwan no ankasa na wo sa mpa nnipa nyame ho mafiri no so ɛnti na wɔyɛ saa nneɛma woyɛ ankasa nyame ho mfi nnipa so a nnipa brabɔ firi aseɛ sɛ ɛsɛe na bɛ ɛsesa ankasa nnipa ɛne yɛde ɔno a wɔpɛ ɛbɛhu aniyɛden ɛwɔ nnipa no ankasa ho nyame amfrɛ yɛ saa yɛbɔ nyame a wagye yɛ no mpa yɛ sɛ nyame ho nkɔmmɔ nhye yɛ ma mu bi obi yɛ adeɛ yɛ ani akyiri woyɛ kristoni obi yɛ adeɛ ama na wode obi yɛ adeɛ ama na ha wo ma wode ɛnyɛ adeɛ ama na ha obi ankasa ewiase na yɛ Sodom and Gomorrah rio ntoma obi yɛ nyina dwene sɛ wode obi yɛ adeɛ a ha wa wobɛdi akyiri ankasa na wobɛne wakɔ nyame nkyɛn ne ma wonya wodeɛ wommom n'ani sɛ woyɛ adeɛ bɛha obie wommom n'ani sɛ woyɛ adeɛ bɛha obi ankasa kɔs ewiase awie ne bɛduru ankasa no ɛne bɛbɛnu abɛyɛ ne bɛbrɛ no yɛnte aseɛ ankasa bada kristofoɔ na bɛte aseɛ ma adwemma na bɛte aseɛ ankasa nnipa mmɔde na te ne bɛbrɛ no ase bɔ Awurade mpaeɛ sɛ wade ho yɛ mmɔbɔ paa yie paa ɛmu biara anante wɔ honam ankasa mu na still yɛahoahoa yɛn ho sɛ yɛwowo mufoɔ ankasa ɛmu nyame mmoa yɛ na abrabɔ mu nneɛma bi ɛnyɛ biara na ɛmfiri yɛ akɔ ankasa mu na ntumi nyɛ pɛ wɔ Awurade anim ankasa yɛmmɔ ɛmpaeɛ ɔnmade malama sɔnalama kibalama yɛwɔde Awurade nkasa ɔnam adwene ɛyɛ owuo ɔnam adwene yɛ owuo ankasa ɔsɛ nipa abrabɔ sesa ɔsɛ nipa wani sɛ ɛsɛ yɛtumi ho firi nkɔmmɔdie hunu hɔ nkɔmmɔdie hunu nsɛnnika ankasa wiase nkɔmmɔ wiase nsɛnnika ankasa ɛyɛ yie ankasa bɔyɛ brɛ yie bɔbrɛ yie ɛmɛ nipa nhoahoa wo ɛmɛ nipa nhoahoa wo ɛmɛ nipa nhoahoa wo ɛmɛ nipa yɛgye wo so ɛmɛ nipa yɛgye wo so ankasa ɛmɛ nipa yɛgye wo so ankasa ɛhwɛ nipa yɛ yie ɛhwɛ nipa yɛ yie ankasa yɛwɔ Awurade yɛ yie Awurade yɛ yie ankasa ɛmɛ nipa yɛgye wo so ɛnhoahoa ankasa nipa na fɛ de fɛ wo ankasa nipa na fɛ de fɛ nipa na fɛ de fɛ wo nipa kɔ ana kɔnɔ kɔ sɛmɛ nkyerɛ wo ankasa yɛwɔ hwɛnyame mmerɛ yi mmerɛ ankasa yi hwɛnyame mmerɛ yi ankasa ɛmɔ na ne wɔ nam mu ni ankasa ɔna ne wɔ nam mu na ɔtumi abɔ ɔbrɛ yie wɔnyame mpayɛ Awurade mpayɛ ankasa Awurade mpayɛ Awurade na agye yɛ wɔnyame na agye yɛ ankasa yɛbɔ mpayɛ ɛda wo ase Awurade yɛkamfo wo din yɛhyɛ wo din animuonyam ankasa ɔsɛm ama yɛn nkyɛn Awurade obi nam honam mu a wontumi nso w'ani ankasa ɔbɛyɛ deɛ ɔno ara ɔpɛ wontumi mmɛ ne ho ase wɔ w'anim ankasa na sɛ obi ɛna honhom mu deɛ a Awurade ohu na ohu a wɔka si ankasa na ohu sɛ Awurade wɔboro ade nyinaa so na ɛsiane sɛ wo Nyankopɔn wɔboro ade nyinaa so na waka w'asɛm ano na wohu sɛ w'asɛm yɛ ne nti no Awurade ɛma ne tie w'asɛm na ɛma ne bɛ ne ho ase nso ankasa ɛma wo ɛbɔ Awurade wo mpaeɛ ankasa sɛ Awurade wo mmɔborɔ hu nti ɛna nsɛm yi nyinaa ɛba yɛn nkyɛn Awurade sɛ mu biara na ne honam mu nni ankasa ɛwɔ ka nsɛm ɛwɔ ne yie mu ɛwɔ abrabɔ ankasa mu ebɛtumi atena ase kama ɛwɔ ahotie mu ebɛtumi atena ase ɛwɔ ɔdɔ mu ebɛtumi atena ase ɛwɔ ntoboase ankasa mu wosi wiase na akɔnɔ ɛretwam Awurade ampa yɛn yɛn atena ase yɛde nneɛma bi yɛsi ɛtoto wɔn nsɛm ho a Awurade ɛma yɛ bu no ɛma yɛ bu no kɔfɔ bebree na wɔsi obi a ɔyɛ adeɛ a Onyankopɔn wo pɛ no wɔne ɔmɛtena hɔ da biara na sɛ na wakoa David Awurade wɔkaeɛ no wɔsɛ Awurade wɔpɛ ne sɛ ɔbɛyɛ Awurade wo pɛ Awurade me mpae nyinaa ne sɛ
wɔn bɛ wɔn so kɔma de wɔn nkurɔfoɔ yɛn ankasa wɔn bɛ so aboa wɔn nkurɔfoɔ wɔn de ɛtuma atena saa sɛ ɛnɛɛma bi a Onyankopɔn wɔpɛ ɛmina wo bie anim ehu nneɛma bi a nipa yɛ a ɛwɔ de ɛshow sɛ wɔyɛ hum na hu ni ankasa bɔ mpa sɛ wɔn ma nkurɔfoɔ ti menye saa asɛm ntum ne wɔn mo ntena se hu sampa sɛ obi bɔ saa abira wɔ yi a obi yɛ saa deɛ wɔn nko adeɛ a ne wɔyɛ wɔtani wiase ni ankasa wɔn de sɛ ba de saa nipa biara brabɔ huru biara ntumi na ada yɛ ankasa nipa biara brabɔ yɛ bia wɔde yɛ nsua bi ankasa ɛsɛ sɛ nneɛma bi a nipa yɛ a wɔde edi yɛ sɛ ɔnya wɔwɔ di ankasa bɔ mpa yɛ ma nkurɔfoɔ sɛ wɔde wɔkɔ so ahyɛ yɛ den wɔde na ɛtuma tena sɛ nkonimdie mu ɛtuma tena sɛ ahobraseɛ mu ɛtuma tena sɛ ɔdwo ankasa efiri ase akɔ wɔde Yesu kɔso ara siesie kɔso ara bɔ yɛn ho bae ɛnim ntena sɛ ɛwɔ ahobraseɛ mu yɛma nhyɛ wɔ animonyama wɔde yɛntwɛn ba a wɔbɛyɛ ankasa nso ɛdɛ wɔ ase bebree wɔ Yesu din mu amen. Yesu ehu yɛne nam ɛfa nsa bi a ahosɔrefoɔ so ehu nti nipa de di atorɔ ɛwɔ wiase abrabɔ mu ne enyuma mu no saa nkurɔfoɔ nyinaa bɛkɔ deɛ ɛbɛyɛ wɔsa yie mu na nyɛ sɛ deɛ ɔkaa sɛ ma yɛn nso mbɔ som no ɔno ara na kaa sɛ ma yɛn nsa awadeɛ ɛni adɔfo nom ɔma yɛhwɛ yɛ abrabɔ mu yie yɛ asetena mu na ɛna nkyerɛkyerɛ ɛnkasa nkyerɛ na obiara mfa nto n'akoma so na obiara nwene ho na wɔn obi hyia a wankasa bi a nipa sɛm asi adwaman yɛn wɔbɔ ne bebree no ara nti ɛna ma nyame bɛsɛɛ no anaa obi ne